Bonsia Sompa 93.1 FM, Sompa 98.9, Sompa 90.7. Nananom yamamu wachi. Ebrasu anopei. Sensema yabuano wakai kasiye bomu. Yede babedamo. Kasiye boy Facebook. Betum di adwenchiren biya fahoni ya kenkai edi amamu. Youth Employment Agency. Wapajuma diye bihuntuma. Dr. Bernardo Kuboy NSM 18 komo efadom kumano. Efutu akwa di amabain si wonshe ye. And one fasra phobia anko nijeo. Na adesye ya ewo mfimfiri mantem so ehu ade bia omne nsantwerefo ache ho asam. Sika 20 cedi ye hia be kwai de agu oba so. Anopa nsam no eye ketewese na nakwabra kese na afei. Woyene ni amakrancha da zo of mami premier ni kase bono emunchichemu enie. Chief Executive Officer Adima Waye Kofi Ban e Japan and was here buying no yedi obetumi biada so obema entuma yene ntuma pam wadwumadie watumi so dia boanti we bie na kwa afofra ye beka say ye garment and Texas model ya we eba beboa pa was here ba be ye kunkase ai dawo na mebunu mi nyadwuma nye no obi biada nso anya bia ye na wo cheche model ni mu en wode ba betu dwa se we eye kwan ya de mebunu nam so emom nimdie ewo ade pam ne ensa no adwuma nso ehu ose aban no ayere kokko so obedi obetumi biada se mebunu betumi enya adwuma nso aye wo kwan ya yefa so eye ntoma ne ye pam bie no lunch no ase okirem se mebunu mako mpemienu eno mafa nkrata wo mo beje entete na we betumi aboa papa emo manya ensa no dwuma Kofi Ban e Japan. As a proponent of youth development, I have always been guided by His Excellency Nana Addo Akufo-Addo's vision of a sustainable job creation for the youth by ensuring that majority of them benefit from the various programs rolled out by the Youth Employment Agency. Ladies and gentlemen, under the current management, the 1 year has been able to achieve the following: recruitment of 6,000 community health workers. And when I say community health workers, we have some here. Please, can they come forward? We've also recruited 15,000 community protection assistants. Recruitment of 1,500 prison service assistants. Abusia for 1 year, about community police which is here. You have Mako 15,000. Apart from that, also, you have community health workers. Omwa ye kromo krase you want omoya where you check compounds, hospitals, also. You have Mako 6,000. Chief Executive Officer Adima Waye Kofi Ban Japan. Na we na mami akosu afrema o say opare ya wono wa bankase mu say Chief of Staff. Wono so di bi to so kire na nado dan kwa Akufo-Addo. Eni so ade hu ne kwan onam so pese mabunu enya adwuma ye. Eno se anu nti na free SHC ene ye de TVET aba eboa se mabunu benya ensano dwuma. Enti sa akwa we no ayede aba se garment and apparel model no eyade a ebetimi aboa pa. It's a very important thing that YA is doing, and we should give them a good clap. That they are going to set people up. You are going to set up because you know sometimes when you are going for training, I was saying Mutrin Sanko and I'm one. Ya yi no free one. Who we Juma Soa? I say now you won't copy BB. Fidie the apamate any special seasons I wine any knitting machines in the overload. Yes, ye bemma bibia also so over to me akose ejuma se. Mame akosu afrema o say opare o ye Chief of Staff abankasim. Dr. Bernardo Kuboy NSM 18 kasade nyina kyerese mo be kai na mo hyene so adom kuma no de atodwa kyerese Bank of Ghana penipane abedi akyirefo no omadwuma o moye no enkonkan nti o mo de star bi ba so ma ko je Bank of Ghana nim ho nyina aboso no aka ho bi ma o mai apomne se achiba penipa Dr. Bernardo Kuboy NSM 18 edi nkoma fa ho.
when it came to some of the issues, no maintenance cost. Hey, yes, it's oil keke any time. It was deliberate. It was to create an impression of serious abuse. Not knowing, I didn't not knowing fuel or we can go into whether the fuel is enough or is justified for a number of trees. But the point Okobo want to make is say, and your press release we anchor, and this for catch Ghana say, and your oil change anytime according to their categorization at BOG. All the fuel they buy is also part of maintenance. If that classification is not too appropriate, we can disagree. It's for them to decide. But me can went on to say, Uko Bank of Ghana, the way they label that item, it includes fuel. But say in check, say that fuel is too much for the fleeter, and you can audit and look at money and value for money. The explanation at least is to let Yaji Weber say, this is what is happening. All these man, they say what is happening is that some of the things they could have done in Parliament and the Finance Committee is being done on radio. Picket in India, I respect everyone who wants to show his mind, but they can be there for 100 years. Because the reason is very simple. Trigger the processes that can resolve. Omo taking the populist approach. Not Ghana phone say, hey, I this Kuyo, and I'm over to my Ghana who now would from rap, Kwansuna, you this in free Hona, you say, who didn't. And yeah, it shall be a Dr. Bernard Okoboy Penny Pad, Maya Pomden, Sechiban. Ghana Union Movement, Penny Paya, Wadano, Nea Sofuchirabosom, Namanyo Kodi di Gum, Waton Kradia, Koma Makana, Mampengin, another Danko Kufado, Suote, say was so be Yasrafa, Kunijako Patan Tokwa, was Rene Nyado, Ura Chris, Quabrandus, our friends and Chofo Shemudia Tom and him say, and Chirakane, my boy, Koso, Ewunijeno, and Penifobet me in Kunya, and Mujashi Gobia, and to me Emma, and to Womanyanisa. Mampani tinibu wono ene ye mampani di madishe o Nigeria bora tinibu ye dwemtrani ede ma ECOWAS wo se de betwa to akura ani ti odi kekiri enso ebeko Niger na setiefo be ration so akaya July bosome ne da na to so de onunsia ena srafo keka wo mu Niger tu aban gu ya sabre nipa bebre ekasetia se ebibiman wo mtoto wo ne me ye ni ntimi nsia no na eni bia bayi eni soja abantu wo bebrebe no ye botae nyina ne se ye ka kire na na akufuado ene na ban MPP aban se omuni omu fiase momo mfa so gani bi mfiri omayi mu se ode kɔ ede akokon ewo nje esan se ye ne atie ye ne akasa mpo no ye nim nia ekoso ye mem ye ntimi solve your problems se wokɔ Nigeria is here. More problems. I will come. Boko Haram for LMBCNE. Almost friend come maximum way. A day no musako fat ni factory was say. Ye call Niger a bra woman. A one tiano. Omon kontokwa. Wawura chirabo som Christian Kwabra Endurusu. Yakoya ni mu won samfo fro yenua be ma Erika na nesi anam won femfem mantem na wato yankra bi se odwadini bi ya wo empotam ho no ma ye friend se Daniel anane wo obi a wo odwadini amanfo ni mi won potam ho ye pa na wo ya akukuduro adwuma bi etre se obi a bonsam adema na nyina etre se na omoteka mu efi Cape Coast e ko twifu praso ne no ana bra ka na omotim CR 812-23 no omotim wo no ena owura bi tika ne mu a wafra se a wo to se obi so oka ne mu a wo bobɔ no saa papa ne tiri ho ne ade sa dan a wono wo yesra ni ne wo hunu se de yonko pase nyane na otika ne mu no sabi niema bi se ne ho a enya de papa ntina wo so wotea no wo ka ne mu na no ena odwadini no nya akogudo tere se da bi ade na kire se wo ye sojani ena saa de ma ye nyina ye nkɔ twifo pra so ya kire se dwadini no ehye senkani ni se masa twika no ne ye nkɔ twifo pra so police station ne ye nkɔ hwɛ se asɛm a brante yi ka se wo yesra ni ne saa bebe na ti omkoduru ya se wo boa edi ka mbusa no waso ensam troni wo ya adwuma station ben ya na wo hwemparifo anim ebiemu so kire se waso wo ye obi kura na wotimi hwe nipa adwene ni ade kire se ensam wo keka no ensisi so kura na ye nua be America 90 asam no ne ahyankafo bi din komo ne wone na oteka nim din komo busam se de esi ya no hunu bi de pa ne koso to for Himai police station one am match two guys in nyina edibura police station and am a draw statement e ka kire mo se na asi wo ka no e ma guy no eyi ni niema na wo bag no ampa enyina hu se okra goose eye drugs a wachichire hu enti ewie no na meka kire police for no se guy na oka me hu so a military man no minjinindi enti oho no on provide the ID card a o kire so a military man
ahono ana watani na no say wanye military ma we presenter ahon so ye busa say presenter the ID card ontimi provide intimi ma place for no ye search awa ne bag ye hu say okra eye panie eni ndru a ye de bo bi a betimi ada ana so betimi ewu ahono watani na no say we veterinary officer ano so ye busa say the ID card ontimi provide until ho be the ono so ma place for say Abusawei edwadini Daniel Anania wode sanuma yenua bema Erica nai abusuawo ye o Arau Sompa ya free asin asamankase edi by no asin south emensirimu vivi mantem nyanika baba we be a friend adwa ketewa wadi envisia no aduana ngotwese yakasai wahyehe basa sika 20 cedis nti okoko free nam ewakua da ma ho a wono wo asin achiase edi koye aduane ma ne ma na wo kirem se nansanie ena wonya sika ne bi ntu aye nti maame ba ne so se wo baba gini sika no siminua ko no china wa beje wasida ene opan ya odi konsuo no mefa me manfa maami ya be kwan dia manema wakafo no a wo ba be da kande ne nai ebo abe kwan ne so ebusuafo mo mra TV ne so na mo mewe na mo nko Facebook nso nkowe share tugu ne so a mama mi ajiji sei pasa asemi yenua be ma Erica nan ya oto enkrabo fre vivi mantem ene kura no nti wo ye me customer de da me to no hono mo na nti echire no na akwara me hwa be week bi na o ma na me ame ko ne ma me ho satan so na me niska ho chire me ho chire me so me nya dwuma bia me kitabo franso me ne mo franeti nti afa de me ko woman ne ho sesade a o ma me nam ne bi na ebi o de be free me ti week bia na me de abre no nti afa de me ko ye no na woman ne so wo no de woni me nti chisa ne ba ena obetumi ne ba na oba ha na obetumi ama me bi ti wo de mamia ene oba chire ya na wabenu akasa ba ba jiska de menye sika bi amfama no nti no e fense ukwiada na ase Monday ne be kwa kopis na de me de ama me ne sister on ti ase me pa ne chiu biara wa ampene na o sesa de obefa me pan na o de pan na ko na me yese pan de nye 20 Ghana nti mintumi fa pan ne yede e ma ne nko nchina obefa pan ti wo fa pan no me ne yede pre pan no ti wo twe pan na fini mi nsem sata na enkwan so isija so e okropot so e wo minche nti wo twe pan ni fini mi nsem na ensuo so ato valanda ne so aye totorotoro na me wo tiriye ti me wotiri na me to fom no ono de ne nan e bo kopot ne nkwan ni nyina ahwegu mi so wo fom ho ti me sori ne kese me honam nyina awo na me senkwala ne sensuo ma me sensuo gu mi so mo sensuo gu mi so a weyo wo hia bubura mase pro akwajo sori ano papa boto wo na ekro no 20 cedi na kwabrane ate sakrante a yede na tuja so no ewiase na epoye mantem wade hye ye wo achim odan so kasam ne nsantwerofo edin ko mu kire se asem bi wo ho no mo dwere ho a wo ntia ase ne san wo beda no pa wo be sori so ba bonte no bo hu na abodamfo nkwa na wokuro no abodamfo nko a ene wokuro no na wo mususu se ebia ayaresabia bia yehwe adwenimu hawo eho asem ewo nkramanta ne bia na adwenoma yekunde ne yedomagu kam ne abeja wo mosi kurunum enti wo pia usuro wo ba usuro wo pon adwuma wo kofia usuro ena wo ba ntam so usuro omkyere se wontu na ba ko mienu miensa bra wo hu bodam ni obi wa boduru ba bi no na wote ho no wo sere ebi obeduru ba bi no na odi agu obi so obi won so obeduru ba bi no ogina hodin sa de wo twen ka obi so obeduru ho no na wote hodin ubusa na asema wo muwa kyese eya asemu a ehadwe ye pa na yenti ade hye no sansem we sei se adua no mo yiye musi no me tie abu be CCS kra na me hwe mu sunsun ade mani to fom na eyampa because we ho no mo bon se obi aba na ohwe ne life na enye ntimi nya ba akokwa de mawusi data ohu otimi sa se obada ben ene ya na oba osan ene ya na meba na to se nyankofo ka no nisuso obi se bisa bi ade o madwen omtimi se nokre abusia na akwati akotom sa no we ya de se ye wo achim oda brem central wo epoye mantam no mama na nso ha kontini ye wo achim kotoku obrempon jamfi ono so ni samtrofo edin komo kakra oda kwemu a abodamfo adoso mu pa abodamfo no madoso so nyame adom ye kre ye trai a ni ye helani abodam ni bia wo kwemu a ofri oda ha bote se odani bi se bi na se okosa atibie ni ma
ebi hu si ofifie we wadi ehu bibia sa anso ade abɛkyi bia no akyɛ koraa na wɔtwe mienu no bosome na ben sɛ bɔdanfo fofo mienu miɛnsa no masa ne nampire mu ɛyɛ ade a yɛatra se hu sɛ ɛmmoa yɛn na egu kuro ne ɔman no so anim ase awusia wei ɛyɛ kontine yɛ wɔ akyem kotoku na nadam atena nkonnwa ɔbrempɔn ɛna yɛte ne nkɛn na no kurakura ma musie de ma ade hyɛ yɛ wɔ brem central hɔnom ɛyɛ wɔnabo Victoria adu ne nsɛm a wɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ ni ɛnyɛ ɔdaa ɛna saa nkurɔfoɔ no ɔmo fi wobɛhu no ɛkyɛ sɛ anadwo na ɔmo de saa nkurɔfoɔ no ɛba wohu nipa kɔ nso ɔde ɔmo bɛgu a sɛ adeɛ bɛkyerɛ wobɛhu a ne wɔahyia wei ne wɔahyia nkurɔfoɔ wei deɛ yɛne wɔn mo ɛntikura wɔn mo sɛsɛ bio kuro biara no saa nkurɔfoɔ no bi wɔ nanso akyɛm da na nkanti sɛ na mmiri tiaa mu no deɛ yɛhu no no nti sɛ sia ne social welfare ɛne misek eka misek ane tɛ sɛ security no ɛba abɛhwɛ abusan wei ɛyɛ MC yɛ wɔ brem center ɔnabo Victoria atu ye mama mfo so na ate akɔtɔ mu no o gweta no mo de ɔma wukɔ ne kumi ye nkwala abɔdanfo bia no gweta haya na kɔtɔ de ase ebusia ye to akase ebo no enso nanano ma e wo sehwi ayebenso ye no obo di district na wo mo kase ya wo mu kirem se no kuranie ebo bi amampanyini na nadodan kwakufu ado hye wonom se wo beye ayebenso ene bo di kwa no enye wonom anye enti wo mama no wiebe na wotwemienu contractor ama site dia de besi wo se kwan mu atutu an nso gyina mu nipa nko nipa ma twafoyini wo sehwi ayebenso na nakwaku inginesa na wodi asem ye de to nsatwafo ani modi edomanim na wo mo boso bo no wo mso mo mra hye bedwani wo nyamfo samse yi waka ho mensi ni krache ignitions akwasi amankwa wo mo mobre bia e ba se ye ka kwan ho asem de a 2020 wo mse mampani abehye bo wo ma wani mu a nya de bibi ba ti wo mo sra pai no so amenye bibi amfa ho de a ene ye nye papa na na kwaku inginsena Hey, trafo hene edini mu odu. Tobo. Da wo ye kwan a e be so kobodi. Pa. Akwana si. Pa. Yotumi kantumi nko kantumi ma. Da tua na mo tua taban bia fiyen. Ani si aban fiyen. Ani bia aban fiyen. Yakona bo samse yi wo. Ukwa o se won de na ba ni power. Pa. Mfiyen. Ona bi si so ye kwa o se wo kwa na de ma contact. Pa. Aso ewure. Pa. Na na ko fa do babo odi be hye bo se kwa na de ma contractor for miensa. Pa. Yeto abawie kontra ba konkra ye hunu kwan so nti ene me ne manfo ye ni abrepa nti abane ya man na otu mienu to amaye kwa na maya ye makwa ma party bia si kromo to be camp ndc o ene na pa o na anu akire en assembly ma wa heben so Steven ama should be to so say follow up wa kwa man process ya no ayefin bibi papa bia no free nasreti eba yakɔ ne ho yakɔ region minister ho yakɔ MP ho yakɔ DC ho yakɔ ne aya state omumuya sisi yakɔ ya mekasei mfie nsuni grade ba kokora AC kwan so da sisi ya me no kasei se obi yare na de ne kwa ya nyenya kopon kwa kasi yakɔ ne kwa nipa ewu yakwan so sisi ya timi hu se ya tuana mo ya hu se abai omoaye na dishia wonom ewo aheben so wamso edi wo makosem eto nsatwafo anim hwe kwan we na se okura ka bema kana kura untimi fa so anam sa ma ya ton ye cars ni nyina de ye nton ye so esidua so so ne nya agro mo de mo hwe no ho am de gyina ha o atache nya sam ketewa o me mo ba kura to nsuo no mu de kwan na pora tete asai ye de pinfo okokora e bra obebere no nyenya me a obewu hu se nkofo kwa wu wo kwan so omu de obi kwa no ye de no wu akokwan we a pinfo si so na no wie na asai de apin ni ko gabuto ya no wawu awo mamudo he ya wawu ye kokko egu ho ye ntimi nkwasesa all because ekwan na say di say abana meboa ama ye ntimi anya kwan na me antwe ye kokko na ho na kodifo obesesa ye kokko ni nyina e de akọ
adehye wo ahebe so ye no wo se we body western north e mantam no mu ne ete wo monka no anopei asam no yetieti asebo modern ma won sanka mizo ni bi eno a na nyame ya adomo a efiara ne memenda ye de kwa achemoda na ye maame ye nana ya bere wati asofo maame premier ne maame yakọ ne yakoyi ya bere wa ne de empire ebedwa kora wa achemoda ene ye nyina ye gitwi egitrada ebipiem ewo achemoda ho no a ne ye de kọ mizo na 5G mizo ne ye mu ahodo mienu amango ne ade wo ba ade wo pẹ no no aka ne ye de ama wo mesra ba bia wo bia se bia wonti makumase ne bia wo chiman ene enkransa ne mpotamu a bomane na ko ye nuanom sompa 90.7 ho sompa 90.7 wo kwa dodo bia wo pe bia no wonsa beka bi ebiemu nso se bia wo sunwane ene ne mpotamu anase bia wo ahafo ne ne da dikan bia wo te yenka bia wo te kamu na wuti amesel bomane se wo ko sompa 98.9 ba bia wo bia no ko ho no mo dodo bia wo pe bia no omo de bema ho se bi so a wo kumase na wo hwe ye na se bia wuti ene a bra sompa TV na sompa 93.1 FM dodo bia ya wohwehwe no won sabeka ba bia wo ton drinks ba bia wo ko bia no for modern say ubenya mizo ade ahye wo bagim no waje 5G ni bi ade aka ho adwumade nyina achi no de wo hia eye mizo ene 5G for number is see na Dr. Silas no empake bi kama anaso betuka no de abrel e wo 0246 270 221 0246 270 221 nana kwabana kese na afi asante abo akwaku Benedict na samu for penikuku Veronica Jando akuse somo Elizabeth be sister Japan systematic anopei wabotuma ya ede kase no abremo wohine ni amakrancha dazos of mami premier ni yes sorry am o mine ni jaw edubo ache de ade ache bia dwumedi no atwaso